Abusuafo me mama kwaba ha Pemampem TV na yede mo apimu ewu Dinkra nananom di bayre nananom ya mamre ne amane Minia Dinkra meda wase na mama Pemampemfo akwaba ene adwuma so na moye na Ghana enkranza mamu Dromankese mam yo Dinkra midinde nana Asare Boffour to so mienu me na me Dinkrahene isanye mewura Brempon dance one bia otumfo Brempon Akwamuhene na ye meka ne se de medika me na me Dinkrahene Dinkrahene efiri ha na abakosem ai won kranze mamu do mamamu asanti mamu ha no Dinkra ye titikuru na nanom ene wo mo a omunima abakosem wo asanti mamu ha de nim se Dinkra ye titikuru ebribi atwam na nanom a wo mo enima abakosem je se Dinkra ye ka bro no a ye di osonson na nka Dinkra ye man onye kuru ba kope ye man kesi a na bi ni mo hisa Dinkra se aka se ye man ti se techima ye man ti se nkwanza ye man ti se tebuku na ye enya enim atukotena ne brechi a bribi atwam ebebo ebroman ohwe empatamu ha tampatamu a Dinkra na ode no ho techima hene de no ho na techima ewo pinihi ene amowi wona na techima ahinkuro na ewo ene Dinkra so wo babia ne ya yeti amanfo no okoduru ma ewo nsani fa so momo patamu ha di nim ho na kuru bia na eka Dinkra ho a meka se sabre na tibubu ni ho kuru na ewo ho a na eso a meka se that time meka se na ono so ye man eka Dinkra ho ye frefre so ko atibu patamu a yo ho ene ono so ye kuru kuma ati se Dinkra ya Abusia Pemampem yedimu piemu ewe Dinkra eho ena nana Asare Boffour a otosumienu edi bayre na yekamba edi na tachese amamre ne amane emu dupa ena nananom edi egu akwamu over 400 years nananom etu ekwachichire enkura hodo no omo andan omachi anchire Dinkra omo koso etutu Dinkra ebo Dinkra ho ban edi amamre ne nhihye egu akwamu a na nananom abibia omo ani ewo Dinkra ene ni mpeja so anamsaye so ema nana Asare Boffour achichi krono fefefe kama ene otra modern facility ena wasi wo ho se ne be ya Dinkra eye adehibusua no omatutu akwan akọ enkura ahodo so achichi enkuro ahodo no ebesan aba onchi na wenye beebi pa atena na watimi adi omudwuma ewo Dinkra sase so na nana atonsa afre Dinkra abudihibusua nyina se bipia enya pepa na onsamra ninchi na mpani se kunturu ehwane aninchi ena ekọ eninti Dinkra so opa asase ewo odibeye wafu mudwuma ne mum enye ne ton na opa asase esidan so obesen enya bikwa we ena ye nhyehyeye ahodo nana Asare Boffour otosumienu Dinkrahene edi egu akwamu se ne beya eye Dinkra adehibusua ebefa ne ntomapa efra na ono ankasa enso ena ye Akwamuhene ema Dromankese otumfuo Brempon dan so apiam okona hini mu a ono ena ye Akwamuhene chese onye ohenwa kra ohempopro yi oye ubia obre no wase na openipa na open kamumu na odesumpa ena esum Brempon dan so apiam enne Dromankese mai yebesho se jibre na hwe amamene amane chinchinchi fefefe etutwa abra Brempon dan so abiam edi na chitai eni ni peja edu Dinkra ana oda na pakamu
Ayi ni fata. Ayi ni fata. Ewura obi pona so abiam. Timi ewura kase fata biribi do biribi. Ayi na yasom no. Wa biemu Dinkra ono akasa ni biem. Ane Akwamuhene of Dromankese ene odi bayre na no match ame for so edikan. Dinkra Dromankese. Dinkra. Akwamu edi bayre na no match ame for ni kuri asinamu ewa ha. Odi ze brano so ba homa. This is sports athletic. This is a follow. Now no match India na wa oni tia. Papa, but musisi abosofo no. Na no wa fe ahindie de na de uzi na. In fact. Ena obrimpon down so abia dudu obiribie patabiribi nyankomia bore omo ni wiase ono agasa ene wapiemu Odinkra nananom aso ano ewa apaka mu a tese odi ni hene efe papa mamre ni amane ena etwagu Dinkra Akwamuhene ena odi ni na na se odi bayere ade ado abrafo so ha a tese bibia ekoso kama elekodo a tese wiase foforo nyame abo no eye Dromankese hene ene ni befo apiemu a yede elsomo a yede papa Dromankese rotingene ni fahene adontingene ebefo nyina awa ha mato sante fe kama brepon danso abia dudu obibie ono ena ya so na bakamu autu senana acha slow ayawa brepon onene ma nana no nane no fase no eyina piem o Dinkra otu fo se tutu na kasi na sayra pata bibi onu akasa ni ofa ni pon ena obrepon dan so abia ene wotre bakamu o Dinkra Akwamuhene ba yidi ase efe papa uyo obrepon pa uyo dan so abia pa sika pa no uyo sika wura obrepon uyo sika wura wa tete bore ewa wa obrepon pa papa mamre ni amane ena egusu etwagu Dromankese security ewa ha security ewa ha ebua ama bibia ye kama obrempon dan so abia Dromankese obrempon tu for brempon tu for se tu nyankese de brempon no ene wa piem o Dinkra ono akasa eza aseso ena mamre ni amane etwagu esombo efe ayawa obrempon pa onene dom ena to sante fe se mo edi bayire we ena manana mamre edanso we ena ema mamre eyefe obrempon dan so abia was sane atina na baka mu a ene efe papa odufu ofa no we ena asatuma ede sa no sandrane efe pa ewa danso abia eye tanto abosofo ewa ha tanso ena abosofo jan Dromanto abosofo ewa ha tanso na Dromankese asasi wura ewa ha na jese atufo no nyina ahia wu awodi ni nyina ewa ha odonti ewa ha pegani
Dinkrahene na Anambra.
Adetia awopo yini bon a me de aseda kase e ma yewura ani atranko nyanya ani obi aba fiawo nana apamu da so bia atranko nya ifani de ahima afo me nana no akofofo a mo beka ya mo nana ko pati ne ani na mo nya apase ya se le asedam kwa ana yewura na Akwamuhene eya nana baafo Asare ebi apo woni amale nana asema oka etwa apo kura se ade na akokoni ebongo asedam yewura da so aka wani wonya se anu asena wonya anu wafutu abu ana watu ende ya wo anu asena wonya kwanya afa yebulu ya yewu yewura wani wasena wonya sa nana yewura papa sini so o asena na wo wonya enso ye wade ni etre wo no sa wo no be so
was say I've been pond and Sabiam and a ban. I've been pond. Tell me opinion in car and I was a opinion and I went more. Go!